say you be yira wesi nesiwa obo no kokko wantie nti akiri no agya kakari mia nani akohia ababa na no ofre kunadu ma oware no owie no asem no hyi nkwanta bisa ma oye na adwene se na wasi agye ne yire fi ne nsam ne de ono so mpene okwan bia so befa so ato so asem no so wiere no obeye nti otu kwan kokro bi so koje aduru ba be ye yakuna du bakro no aduru ma obo dam okwa koje aduru na mani ohun nyina ya hu ohun manum okọ akwanto tu kwan anwama ne hunu afei ba bi obedui no fro ho ehia ma adwene ho no koje aduru no na ode bai na ode beye yakuna du ba nyame no ma obo dam ma nyame be ye basa ma wi akiri okoda afiase afei de du sa ye sa no agya kakari ani betane me bo wo no wayo osesa wabo asesa ayo sansani de animguase abre no to ye won adwene se one ne yere wo betu afi kuro no mu nti wo tui fi won kuro mu ko kuro fufuro so akanfu se kuro dooso a won trafa akun nya animguase agya kakari ne yere ya akun adu wo tu fi kuro no mu ene mi amidi adwuma na nim no ante parebia ane me maami ante kokko ene ye de ohohu bi aba wo frɛ no ante Doris fiasi akwa obesra ye ne ese omra meboa ye adwuma no ente maami kokko ye be to aso agya kakari ne yere akwantu atiefu moye krado ante kokko bekan ntobia men ne kasafiri ho na enti ate kokko fiase kan mayen agya kakari ne yere akwantu na meche akromo ne na fiase denti ohun kwan a wo fa so tete wo hamamu na wo bai adansam so de di kan na agya dua mu no oye kom dama adechen that to ya biu no opre ara kosi se onya ne ho tete fi dua num edu adesan no na watete nkonson a eda ne nsa ne nanan num agua nkodedawo ordinary kire kuro bi a wo frɛ ho firemenko sa kuro yi mu nso okonya adamfo bi a ne suban te se ne de ara pɛ obokron nso obi ara wo saasase no so na otimi fatokuru bi ara mu kowia niema saa onipa yi tumi bu agwadidan bi ara ni kowia mu niema nyame che yi ne hu adi kire damfo no se one no di nsawoso ye ne awopɛ oka kire ne se wo frɛ no agyanka mobro won ye boni nti wo de afiase ye won fi da biara na damfo no ka kire ne se okwasea no osuro mrahye ose wodo tu afiase a na uhunyansa wokɔ home na wo ba wabetua wadwuma so saa bere no na wanya adwene foforo a wode bɛyɛ adwuma no ma akoso pepepe adechi no agya kakari kɔhwɛ ne ba no ɔkɔe no ohun sɛ nyame kyɛ gwan bio enti osui na ɔde awerɛho kɔ ɔkona dudan mu kɔbɔ na mane biribiara ni hɔ a kakari nyɛ wɔ abofra ne yare no ho watua sika ma nunsinfo ne awɛmfo a wɔwɛn abofra no nso ni nyinaa yɔkwa agya kakari ka kyerɛ ne yiri se konadu afei ma brɛ ne ɔdan mu hyɛ metu kwan akɔ biaye a obiara nim me na makofi ase abɔ bra foforo merentena ha nwumanim ase obia na mpene so na oberima no fa nsɛm pii so kasa kyerɛ no agya kakari se sɛ wo ne ma nkɔ a den na wobɛtena ha ye worintimi nkɔ wabusuafo nkyɛn efisɛ wagyare mpɛ w'anim ahwɛ worintimi ntena mefi ha nso efisɛ me abayifo yi bekumu
Biribiara ni hɔ a wobɛyɛ asen sɛ wobɛdi machi ne me akɔ asase a emmen ha so. Sɛ yetu fi ha kɔtena kuro foforo so a yɛbɛnya ahotɔ asen sɛ yɛbɛtena ha. Efe obia ne pene so na agya kakari tɔng na agya pade nyinaa wɔfa adaka ketewa bi de wɔn nneɛma gu mu. Kakari kɔkra abusua panyin na ɔne ne yere si kwan so kɔ kuro bi a wɔfrɛ no Mantukwa mu. Ɔkwan no tintinti wodi asrama bien wɔ kwan so. Obiara ni dɔme abra onim sɛ kuro no so. Agya kakari ne ne yere kunadu kodu kuro no mu no wɔde wɔn ho kɔkyerɛ kurom hɔ hene no na ɔmaa wɔn dabre ma ade kyen. Esa na agya kakari ho fɛ ne ne subanti ɔhene no pɛ na asɛm. Kakari ne ne yere tena ɔhene ne nkyɛn asram asia na afei ɔde te ɔhene n'anim sɛ ɔpɛ sɛ osi dan bi na ne yere tena mu. Esa ne sɛ ɔhene no nso agye wɔn atom dedaw nti wampusu ne ti na ɔmaa wɔn asase ma wosi dan fɛfɛ bi wɔ so. Akwantufo yi kɔtrɛ wɔn fi foforo no mu no wofi wɔn agwadi n'ase bio. Ankyɛ koraa na wonya wɔn ho yie. Wonya sika sen sika no mpo. Ahonya nti agya kakari den trɛ ɔman no mu na nkrɔfo fi ase bobɔ ne nkyɛn bosea. Agya kakari gye nkoya pii ne wɔn tena ne fi hɔ ma wɔboa no na adwumayɛ mu. Ogye nsase drɔwafu yɛ nkokɔ sisi adan akɛse wɔ so na afei ɔtotɔ lɔre a ɔde bɛyɛ nnwuma ahorow no. Sɛ wokɔhu ne fi a wasi na ne n'agwadi dan a wobɛka sɛ ɛyɛ obroni fide. Ne nsɛm a ɔkyerɛw gu n'agwadi dan ne lɔre n'anim ara ne nyame bɛkyerɛ. Agya kakari ba nyame kyɛ yɛ ɔkɔbɔfo a ontimi ntra faako ɔsram biako mpo. Odi akɔneaba wɔ nkrɔfo nkuro so bɔɔ krɔn. Wɔkyere no to afiase mpɛn pii na ɔde afiase yɛ ne fi. Biribiara a wobɛfi afiase bɛba no ofiase Akropong Radio 97.1 nyame kyɛ ne n'adamfo no guan kɔtena akura bi ase de hɔ yɛ wɔn kuro. Wogu wɔn akwantu no so ara na wokodu Mantukwa. Wokochinchin kuro no mu nyinaa wie no wɔkɔbɔ akura bi wɔ wura makyirikyiri a obiara anim hɔ. Na akura na ase hɔ na wofi kokuro no mu kɔwia nneɛma. Da koro awia bi wosiesie wɔn ho fɛfɛɛfɛ kɔpa se Mantukwa. Sɛnea wɔn ahosiesie no te no sɛ w'ani bɔ wɔn so a wɔrenka sɛ wɔyɛ ayufo na mmom wɔyɛ nipa a wɔyɛ adwuma titiriw bi. Wɔrechinchin kuro no mu no ara no wɔkɔfi ɔdan foforo bi so. Ɔdan no fɛ yɛ nti wosusu sɛ nipa a osii no wɔ sika pii. Enti wosusu hɔ sɛ dabi wɔbɛkɔ akɔwia no. Mmeranti yi bisa onipa ko a osii saa dan no na wɔkyerɛ wɔn sɛ ɔyɛ ɔkwantudi bi a bɛyɛ mfi asia ni na ɔne ne yere abɛtena kuro no mu. Mmeranti no bisa adwuma a ofi no wura yɛ na wɔbɔɔ wɔn amanneɛ sɛ ɔyɛ ogwadini a watotɔ lɔre adɔmfu na wasisi adan akɛse nso. Wɔtoa so sɛ adɔn ɔwɔ nkokɔ pesu a ɛte sɛ ofi biako a aborɔfo nkokɔ nkrakum ne dabodabo nko na ahyɛ mu ma. Nyame kyɛ ne n'adamfo no bisa bio sɛ gyama owura no wɔ sika dedaw ansa na ɔreba kuro yi mu. Nipa no bua sɛ daabi pɛsewa mpo na oni bi. Ɔne ne yere de adaka ketewa bi a ɛho fi na ɛbae. Nso afei ne yere de adaka hwɛ nea onyame ayɛ ama wɔn. N'asomfo de ne lɔre no kɔsɛrim kɔfa bayere ne anantwi bɛtɔn. Ɔsomfo baako nso adwuma ne sɛ da biara anɔpa ɔkɔtɔ nkesua wɔ gua so. Ɔde naka dumien a emu biara kita nkesua ɔha. Na nkesua baako biara bɔ nso yɛ mpɛsewa anum. Da biara sɛ nkrɔfo di na agwadi dan mu ahyɛ mfiri ara ni. Nipa pii nso fi meameae bɛtɔ nkokɔ nkrakum ne dabodabo wɔ ne nkyɛn. Wɔasi ɔdan biako a ɔkora mu sika. Nyame kyɛ ne n'adamfo no hwehwɛ wɔn ho anim. Afei wɔtena ase dwen ɔkwan a wɔbɛfa so
edi wɔn dwuma no wɔresan wɔn akyi akɔ wɔn akura no wɔtɔ antampehama ne asekan a wɔde bɛkɔ wɔn adwuma no dwumadi no so wɔkɔtena wɔn akura hɔ fa ho adwene mpempi wɔanya nneɛma a wɔde bɛkɔ ofi no mu no nso wɔsuro efisɛ wɔnim sɛnea ofi no te no awɛmfo pii wɔ hɔ na sɛ wɔanhwɛ wɔn ho so yie a wɔbɛkum wɔn wɔde asrama bien di hɔ akɔneaba hwehwɛ ɔkwan a wɔbɛfa so ahyɛn ofi no mu wɔhu sɛ ɔfasu no so na wɔbɛnya ɔkwan akɔ ofi no mu a obiara renhu wɔn akyi kwan da kora na dwofa bi a obiara da wɔ kuro no mu no nyame kyɛ ne n'adamfo no de ntampehama no kɔsa ɔdan no akyi faa ho foforo fasu no ɛsiane sɛ wɔadi dwuma no deda akwada mu nti wɔdu ofi no mu ara pɛ na wɔhu ɔdan a ofi no wura kora ne sika wɔ mu no ɔdan no bue anya ade a wɔbrɛ ho efisɛ ɛyɛ wɔn adwuma na wɔasua ho akwan nyinaa deda afei nyame kyɛ huru di kan na n'adamfo no di n'akyi wɔrekɔ ɔdan no mu pɛ na wɔte kasa wɔ mu nyame kyɛ hwɛ esum no mu ohun sɛ obi a ɔda mpa so wɔ ɔdan no mu no asɔre na ne sunsuma atɔ han bi mu wɔ n'anim saa bere yi na ɔsrama pae na han kakra wɔ ɔdan no mu nyame kyɛ bɔ ohun nti ogyina hɔ kakra kom hwɛ dokode no ohun sɛ onipa no yɛ ɔbarima na wakoto fam rewe aba nea wɔwɔ hɔ ɔno nso fi ase wie afam a wagye n'ani hwɛ onipa no nyame kyɛ suro nti ɔpɛ sɛ ɔsan n'akyi na ɔka kyerɛ n'adamfo no sɛ sɛ obi eso me nan retwe me mintimi nkɔ m'anim na migu ahome nso a ɛnyɛ yi ogyina hɔ kom te sɛ mumu na n'adamfo no hu sɛ nyame kyɛ suro no ɔtwe ne gyira nkyɛn bɔfa ne ho kɔɔ dan no mu kɔto hyɛ onipa a ɔhyɛ dan no mu no so ɔne ne reprɛ so no nyinaa na nyame kyɛ nso gyina hɔ rehwɛ wɔn nyame kyɛ adamfo no frɛ no ka kyerɛ ne sɛ damfo mɛso ne kɔn remia na ɔntimi nyɛ hwee enti fa wo sekan no bra na yɛnkum ne prɛko na anya a obesiw yɛn kwan nyame kyɛ twiw bɛn wɔn no ɔtwe ne sekan no de wɔ ofi wura no amono hɔ ara na ɔpon no buei na wɔhu onipa bi sɛ ogyina ɔpon n'ano rehwɛ wɔn nea ogyina hɔ no yɛ ofi wura ne yere nyame kyɛ ne n'adamfo no hu ɔbea no wɔn yam hye wɔn na wogyae ofi wura no to fam fi ɔdan no mu sɛ wɔreguan ayufo ne reguan no awifo ne reguan no ɔbea no bɔ ɔmɔden nso ɔbaako atade mu de ne ntwee no gyina hɔ saa bere no wogyina diwo na ɔsrama pa nti obiara hu ne yɔnko anim nyame twetwa n'ani hwɛ ɔbea no anim no ohun sɛ yɛ nankasa na berewa nyame tie mu se awo kunadu so Jesu se meba wɔn bɛnu bam wɔn ho na nyame bisa na aberewa se awo na woyɛ dan befi ha mɛgya te ase anaasɛ wawu na aberewa bua se mene wagya nyinaa na ɛbaa ha na wayɛ bɔne sɛ anka wuri bewia wagya nyame bua se minim sɛ ofi yi yɛ m'agya fi minim sɛ mo wɔ dɔme abra awokuna du se ye fi dɔme abra bɛyɛ mfi asia ni wo ne yɛ bɔne no ama yɛ ntumi antena dɔme abra yɛ de aniwu na atu abɛtena saa asase yi so ɔka saa no n'ani taata nsu ayerɛho kaa no na osuin wogu so rekasa no nyame kyɛ adamfo no frɛ no se agyanka mmɔborɔ yɛayɛ ɔbea no akyidi na bɛsen ma yɛnkɔ wopɛ mmea nkɔmmɔ nti na da biara wɔdaadaa wode wo kɔmusu mu no gyae na akyidi na yɛnya kwan nkɔ yɛn akura nkɔ home nyame kyɛ bua se wonnim sɛ ɔbea no yɛ maaberewa ta wo bo ase na mene ne kasa wie a mɛba kunadu bisa nyame kyɛ se mɔdi kan afa nneɛma no bi deda wana nyame kyɛ bua se yɛkɔɔ sikakora bia hɔ kɔhui sɛ obi da hɔ
onipa no pɛ sɛ anka osiw yɛn kwan sɛnea ɛbɛyɛ a ɔrentumi nsiw yɛn kwan nti madamfo no so no mu na me nso metwaa ne ti enti wawu da ɔdan no mu kunadu tie mu sɛ ei enti moakum w'agya ana wɔkan na mantie nkwanta bisa kan na mantie o ɔdan no mu yɛ sum nti awokunadu kɔfa akanea bae wɔhui sɛ agya kakari awu da hɔ kunadu tie mu bio sɛ nyame kyɛ wakum w'agya afi asɛnkɛse na aba yi wɔhu nea wɔyɛ ehu nea ni wu nti nyame kyɛ yɛ ntam guan kɔe awokunadu santie mu bio sɛ owifuo nipa a wɔte bɛn agya kakari fi no te osu ne benabɔ no wɔn nyinaa sɔresɔre nyame kyɛ n'adamfo no hui sɛ anibere aba no ɔfa ɔdan no akyi hɔ sɛ anka origuan nanso ɔne nipa no mu bi bɔ mpu ne mpu ma wɔkyeree no nyame kyɛ n'adamfo no ka kyerɛɛ wɔn sɛ ɛnyɛ ɔno nko na ɔbaa hɔ na mmom ɔne n'adamfo bi nipa no hwehwɛ hɔ baabiara nanso wɔanhu obiara wɔ hɔ enti obisaa no sɛ wosɛ wo ne hena na ɛbaa ha obuae sɛ me ne m'adamfo bi wɔfrɛ no agyanka bɔborɔ me nso wɔfrɛ me fɔdwoɔ nipa no gyee no akyinye sɛ ɔboa na mmom ɔno nko ara na ɔbaa hɔ wɔde fɔdwoɔ kɔ ahemfi no wɔbobɔ n'asotɔre haw no ara kosii sɛ afei ɔkaa nokware sɛ ɔno na okum agya kakari wɔde no kɔ asɛnni kodii n'asɛm wɔbuu no kumfɔ hyɛɛ no dadu a wɔde no bɛma adumfo enti wɔde no too awudifo afi ase de twɛn bere no nyame kyɛ te wɔn akura no ase hɔ no ɔtee sɛ wabu kwadwo fɔdwoɔ kumfɔ ahyɛ no da a wɔde begya no kwan da koro awia ɔhene abrafo baanu bi de fɔdwoɔ kɔ abura bi so sɛ wɔrekɔsaw nsu abura no mu dɔ nanso nsu nni mu pii fɔdwoɔ de hama san bokiti a wɔde kɔɛ no na ɔforo gyina abura no so sɛ ɔresaw nsu no bi apopɔ bibiri wɔ abura no so na ama ɛhɔ ayɛ torokaa fɔdwoɔ tia hɔ pɛ ɔwam hwee fam na ne tibɔne ne ti wura abura no mu ma fida nto ata sɛ yɛ ne kumfɔ ho asɛm o sɛ yɛ sane na ɛbaa no suo eyi de obi antumi ehu mu fɔdwoɔ atwa ne nyinaa tia sɛnea amaa ne kyerɛ no awokunadu tena kunadan mu adaduanan eyi akyi woguare no sesaduru yɛ amaa ne biara a ehia sɛ ɔbaa kunafo yɛ nyinaa maa no ɛfɛ awokunadu so ma ɔbɔfo ma ɔkɔka kyerɛ ɔhene sɛ ɔde asɛm bi rebɛto n'anim enti da bi ɔkɔ ahemfi kɔhu ɔhene se nana wada woroma agya kakari te ase no ɔhyɛ nsamansew sɛ onni hɔ a ne ba a me ne no woo no no na onni nade wɔfrɛ no nyame kyɛ na ɔwɔ akwantu mu enti nana merepɛ n'akyi kwan akra no na waba ɔhene ne mpanyimfo ani gyei na wɔma a wokunadu te ase sɛ wɔne no yɛ agye no sɛ ɔbɛkra ɔdedifo no aba efisɛ wɔbu agya kakari na wɔmpɛ sɛ ne din yera enti ɔhene no kan sɛ me nana maate w'asɛm no nyinaa da biara a ɔba no bɛba no fa no bra na yɛnwie wo kunu wie akyi ama na yɛnwie wo kunu wie akyi ama no nyinaa bere a kwadwofɔdwo wii no nyame kyɛ suroi sɛ ɔno nko bɛtena wɔ akura no ase wɔ kwae no mu hɔ bio osuroi sɛ ɔbɛsan akɔ ne na nkyɛn efisɛ wɔakum n'agya eyi ma ɔbɔɔ awora mankyi nkurɔfo nkuro so akyiri ohun sɛ ɔyɛ saa a ɛrenyɛ yie ogya rehi ato agya no mu aboa nti osii mu koduu mantu kwa anadwo awokunadu ani gye sɛ ne ba no asan aba ne nkyɛn nanso wɔn baanu de awerɛhow di amanneɛ na wɔdi agya kakari ho nkɔmmɔ ara adekyee adekyee no awokunadu ne ne ba no kɔhu mantu kwa kyeame no ma odi wɔn anim kɔ ahemfi ɔhene ne ne mpanyimfo ne wɔn hyia toto agya kakari wu no ho nneɛma nyinaa sɛnea amaa ne te obiara pɛ nyame kyɛ asɛm efisɛ wɔse ɔsɔɔse yie
wogu so reka asem no abranti bi ba agwanum ho ohun awokunadu babarima no oka kire obi a ogina ne benkum so ho no se onim sa abranti no yie o se oyoyufo na oni ayufo hini bi a wofre no kwadwofodwo no na nam chin tu nkrofo no so ase eye ne oriti abranti asem na a efa awokunadu ba no ho no nwa ni ahometew kakra okan se oyufo a biribi obekum agya kakari ndide kwadwofodwo efe nso okai se wo kire fodwo no obo na adamfo bidin wo frɛ ni se agyanka mobro damfo yi bisa abranti ni se wo se wunim awokunadu bayi abranti ni bu ese yiu minim no dodo oyoyufo ni owudifo na oni ayufo hene kwadwofodwo na enam nipa bi a wogina ho no wote nsankekan yi de nipa bi a wogina wote nsankekan yi de abufu tua abranti nu anu se wo yotrofo ni onibrefo denti na wo pese wo de anibrigu odefo kakari bayi ho fi nanso obarima baako bi a na onu nsuriti nsam yi bi no kan se bi a nokware bi woni a abranti no reka no mu ono de osusu se awokunadu ba no enye onipa abone a anka na wofu tu betena mantukwa yi wonne ne bai o se mpanyin kan a eyampa se obaduaduefo nto ne nafunu ene se wa metu na jadefo no funu yi o nipa ni mu biako nso bisa abranti ni se oyufo a oreka ne ho asem ni din abranti ni bu ese wo frɛ no agyanka mobro ono ara no gina ha yi ono ayufo hene kwadwofodwo no na enam wiade nipa no serew abranti no efise wo nyina nim se wo frɛ wo kunadu ba ni se nyameche bio wo kan se wo remfrɛ na agyanka mobro efise ofia kwantumu na wabete se na eja ewu enti na onye agyanka wobu abranti ne kasa no ntoatoa ne nsehunu bi kwa ohene ne mpanyimfo ne awokunadu ne babarima nyameche tutu biribiara a efa eja kakari wu no ho yiye wopene nso ma wodi nyameche di na eja ade mpo wo mu bebre pese anka wosere nyameche na one wontena sane na eja no won ye no nanso amasa afa nyameche di ade adan osikani na adwene mu nso ada ho a adebone ye biara ni nani so bio abofra no hwe na eja adwuma no so yiye nti biribiara kɔ so pepepe ohwe na abre watoto nema ne ntade nema ne aguade pi ma ne were fi amanehunu ni nyina eja kakari wu achi afi bia kutwa mu no marima pi bai sanka wonya wokunadu ware no nso ni nyina ye okwa oba na mpene so efise wampese obeka sa kuro no mu senia marima sidi awaresem ha no nti odi nyamecha dwene ho se wo betu kuro no mu akọ domi abra wo hye won ho afi baako de boaboa won niema nyina no jije eja kakari sika woka mu nyina bu ho akonta pepepe da wo hye no riyadu esese nyamecha ne ohene ye nkonta che na eja pade a eja kakari wuja onu mu de fama oman no ansa na wakọ won krum Rebecca na nang na dedu no nyameche bu na ewunyade no mu abiesa de biakoma ohene no ohene ne Amanfo na otong ni fi no adere bachi ama nyameche ne na abrewa akwantu na aduso no abofra no kura oguantin biako ne nsa tumpan anan kọ ahemfi ho ne ohene no ne Amanfo di nkra ohene ma wobo dawuru ma oman mu ni nyina behyiai na wodi ne enti a wofre won no tu won anim nyameche ochiame wo ho ti emento
ochia me wo ho tie mento nana ne mpanyin ne omanfo nyina se enana bredu se mesra kwan ne ma aberu akoye nkurom ansa na ebe fi ha no medical de asida ma ohene ne manfo wo asetena pa a woni ma agya tenan no ho me ya opi se miri fi mu nchen akọ na so sabi okwantu ne de enye den ara otwa na etwa se okọ ne nchi enti mi kura mi nsam sabi ogwansa otu edua ne nsantum pan anan de dana na ne panyimfo ase mesra se onfanyi apai ema me na yenkodu jojo nana ne mpanyimfo mmea ne merima yensempo ye ochia me mentu nyame chese me ne agya kakari tran ya che na me ne tran te se anuanom mensusu mpo sanka obefimu mpo firim saa nanso odumankom owu kurade a nkwantumi nye obayi mani agye yiye na misusu sanka one me rebetena sania na akora ne metenan no enso agyabi wu a agyabi ti ase wo hoyi wodeda de ayisa sania mpanyifo kan no ne orija me ho akọ awere ho ahye me komama nanso sania odi kankan no ohoho de oho we obi badengara obekọ na wofo nchen na afiri nsu hwan a ekọ n'echi wabekra me ne soro kwa merintimi ensiw no kwan me ne me manfo dana se papa nanso ansa na yebefi ha no metu nsana no de bia ya pai na ya nom ne aka no de agya no kwan nyame che sani anana senin mesempa yi wotu nsana no hye ohene no bi ma odi ya pai ma nyame che ne na abrewa twede apo nyankopon so asase ya nsa aboso ni nsu amwo ha nyina mu nsani mu nana ni nyame che na agye ewu ama wabedi nade ene wabekra me so rekọ ni krum abofra yikita ni nsam ogwansa kese ne nsa ntumpan anan se amemfen ya pa ema no mu meje nsayin nom na muni nachi mfa no nkodu jojo asani biara ebeto no wo kwan no so no mu nsi wa no bibiara obeye woni krom nso nkoso yiye onkomo brapa sene na agya boy no na mekosra no a menya bia pa bi de miti ato nana monekasa ohini wi apai ni yinu wo hye ne nsane bi ma onomwe na ochia me nso numbi nyame che de kakra kana no na afei wo hye mpanyimfo ne omanfo nyina ohini no nso de nsantumpan anan gya nyame che kwan wo wie nsane nom no nyame che no won di nkra mo mi mame kokọ mi da wase etiefo ya hu ni akosi papa ne yere kakari ne yere ya akonadu won atu akotena mantu kwa yetie kuro ni din a kire ne ho ase dan na mewo tui won antu kwa bibi piepia won ene wo tui won akọ ama yaka nhuma ni won a etiefo a woni en ahye nhuma na ase no adaisu numu no agenti amwa hye kire dai na ase se yakure ndu be kakare ni yakure ndu be wo beberima wo beberima no a abofra ne be ye sohwe ama na agya ne na sa abofra kuru na no obekum na agya na obeye sohwe ama no pa nti yetumi hu se abem wa ha dai no mu abem wa ha won a woni en hye homa na kwantu ase no a wodi yen achi no obekai dai su na ase kire no sese ni nyina abem pepepepepe na pepepepe sese aka ofa etwato a ye di bewie aka ofa etwato a ye di bewie ti ye bekan ofa etwato no na ye di awie ma me kokọ nyame che ne na abere wasan ba domi abra wo se kuntun wura esan na echi enti na echi ya na ekọ nti worekọ wo nkrom nti ma me kokọ kan mayen anadwo fa no
Nyamicha de na abere wa hyehyɛ wɔn nneɛma nyinaa wɔ lɔre mu. Ade kye anɔpa tututu no, wosi kwan so a lɔre no toatoa so te sɛ nsraafo a wɔrekɔsa. Wodi nansa wɔ kwan so. Saa bere yi na wɔakra fie ma wogu ahoboa so rehwɛ wɔn anim. Da a wɔkɔdu dɔme abra no na ɛyɛ anadwofa. Nipa a bɛhyɛ wɔn fi hɔ nyaa no bi ni. Ade kye no, Nyamicha ne n'aberewa de nsa ntumpan anan kɔkyia a dɔme abrahene. Ɔhene no nso maa wɔn akwansosa na ɔne wɔn di amanneɛ. Nyamicha bɔ ɔhene ne ne mpanyimfo no wɔn anantese. Eyi akyi, ɔhene ne ne mpanyimfo hyɛɛ da a wɔde bɛyɛ agya kakra yi no. Wɔhyɛɛ ɔsram biako na ɛwɔ kunadu ne ne ba Nyamicha fie ase boaboa wɔn ho. Wɔtotɔ nsa ahorow ne nneɛma a ehia sɛ wɔde yɛ ayi nyinaa bi de twɛn da no. Mo ara monim sɛ ɔsram biako de ɛnkyɛ ba. Ankyɛ koraa na ayi da no dui. Wɔde ayiyɛ no hyehyɛɛ so. Wɔde agoru horow pii ba ayi n'ase. Wɔgoru asafo, fɔntɔmfrɔm, kete, de nea ɛkeka ho nyinaa. Wɔsii pɛ ma adekyee na wɔde ayiyɛ no gyinaa mu. Wɔyɛ ayi ne nawɔtwe na kurom hɔfo nyinaa fura ayi tam bi a wɔfrɛ no kakariwu yɛ yaw. Abusuafo no nso twitwaa asafe. Fura ɔkɔben sɛ wɔkɔ ayi n'ase a wokɔ ayi n'ase a wohu abusuafo ne ɔmanfo ne ntam nso ne prɛko pɛ. Wɔwie ayi ne yɛ no, abusuafo no tena ase buu ho ka ne ade a wonyae. Wotu aka ne wie no, wohu sɛ mfaso aba akyi. Wɔde saa mfaso no kaa kakari nneɛma a ogyaw no ho buu mu abiesa. Wɔde biako ma ɛwɔ kunadu ne ne ba. Wɔde biako nso ma yerenom baasa a aka no na abusuafo no nso faa nea ɛkae no. Wɔde ne nkokɔ ne ne fi no ma ɛwɔ kunadu ne Nyamicha na wɔde lɔre no biako kaa wɔn ho. Adadua nantwa mu no, wokum nantwi na woguaree. Nyamicha nsa kaa nneɛma no, ofi agwadi ase na nkyɛ onyaa ne ho na osisi adan. Ne nkokɔ ase fɛe na ofi ase tɔn wɔn kesua. Onyaa sika nti nkrɔfo bebree baa ne nkyɛn bɛpɛ abosia. Onipa a ɔno de wantumi ama agya kakara yi ase ne agya nkwantabisa. Saa bere na waayɛ ɔpanyin na esa ne dɛm a wadi nti ontumi mma gwam pii. Na ahwesa ne akwantu otu mfi pii mu no nti efe wadan odunsini a onim fam yiye. Dabi awokunadu ne ba Nyamicha tena ase dwen wɔn asetrem nsɛm ho. Awokunadu ka kyerɛ ne ba no se, "Me ba, me ridwen asɛm bi ho. Ɛne sɛ, me ya baba no, anka agya nkwantabisa pɛɛ sɛ ɔware me. Nanso akyiri wagya behu me pɛɛ m'asɛm. Na ahonya ne ne nneɛma a ɔyɛ maa me no nti, m'adwene dange ma me obegye me aware. Eyi hyɛ agya nkwantabisa nibere ma ɔtan me ne wagya yiye. Dabi obegyina amani so wɔ dae mu. Ne ɔma me hui m'adae so no mu no, ne ɔhaw a ɛbaa me ne wagya so no, ama mehu sɛ ɔno na ɔde mmusu bebrebe yi brɛɛ yɛn." Nyamicha bisa na aberewa yi se, "Enti wosusu sɛ ɛyɛ agya nkwantabisa na ɔde saa ɛsɛn yi nyinaa baa yɛn so ana?" Awokunadu bua ne babarima ne se, "Yiw, ɔyɛ ɔno. Efisɛ ne ɔka kyerɛ me adae so no mu no nyinaa bɛ mu pɛpɛɛpɛ. Ebi anto amfere ho." Eyi hyɛ Nyamicha abufu yiye. Ɔbɔwura ne piam kɔfaa ne nkrante sɛ ɔde rekɔ akɔkum ne tamfo no. Awokunadu srɛɛ no sɛ onyae agya nkwantabisa akyi di, efisɛ wɔanya n'asotwe dedaw. Nanso Nyamicha ampene ara. Ofi a de mmirika faa sum kabii no mu sɛ ɔrekɔtɔ were. Awerɛhow hyɛ awokunadu so no ne su buu ne kɔn. Osui se, "Agya kan yo, wɔkan yo, ɛne me no." Nyamicha de abuhuru kodu agya nkwantabisa fi. Ohui sɛ wɔde nnua agye ofi no ho ban na akora no ato amobu no mu de hama bi akyekyere dedaw. Bio, ohui sɛ ogya asɔ wɔ adi wɔ hɔ na ɛyɛɛ no sɛ obi te ogya no ho a ɔrenum abua. Nyamicha twee ne nkrante no de twa hama a wɔde akyekyere abobo no mu. Efe ɔbɔ hyɛn ofi no mu sɛ ɔde nkrante no resram nea ɔretwe abua no. Ne ɔte ara ne gaw.
wakotia agya nkwanta bi sakrama yarefo bi a oda oja no hu nanso ma okrama no aka no nyame che no oda fam a mojari tu ni nan hu yi ne nkranto no so afi ni nsam a sum ni nti ohun nia eda okrama no so di hu aguan akogina mfikyiri ribubom akrankwanta bi sa te se ne krama no akrankwanta bi sa te ne krama no nka nanso onim nia enti a ore yesa eye no se eyo yarefo oyo yarefo nti no ore yesa enti wa mpese osore na okọ so dai nipa ate ben agya nkwanta bi sa ne te okrama no mubom no wosore buebue won apon nyame cheti nipa no nka no opesa nka obomode nsori gwan nanso na ontumi nipa no beto no abobo no ano hono wobisa no asem aba nyame cheka kire won se anka oni agya nkwanta bi sa rekodi nkomo bi nipa no dudu kasa ma agya nkwanta bi sa sore ohia ni ponde ne kane aba edi wo ho no ti se ni krama aka obi no osanko ni pm kofa aduru ode boto bi bai no hu ne nsam de ma nyame chema onum efi ode se mina ni nsu fohoro ne nan no hu yiye na ode aduru muhu tuntum bi gugu apirekuru no so bro no sufo binum ti nyame chama ne hu no wokobo ne na amane awokuna de ti ni aba no ode ayem hihye ne ani wusim ko agya nkwanta bi safi ono de onimse ne Barima no aso de na ama wie ni sa okan woni mu se me kan na wantie bra wokuna dudu ne ba no nchen no nyame che kan no bra o kire no se awo ukan yo agya nkwanta bi sa hu se okrama no aka nyame che kaboni into kan se onta ne nchen anadwo no adechi no nyame che adechi na nyame che hu ye kakra esa ne se agya nkwanta bi sa nti ofi pa bi munti awokuna de ne ba no sra no se one won kwotena wo won fi na won hwe no yare eyi ma oba yi ne ba ni akra no kwotena ofifufuru no mu edi nansa no agya nkwanta bi sakraba no wi na adapen abien achi ya na dwono obi ahu ne e bai nyame chen so dan to ho esa ne se agya nkwanta bi sakrama na oka nyame chenti na onum se owu a asankese ato no eyi nti obo modin biara se anka obesa no yare nanso abo akraman a oyare a wakawo wo yeden na wadi awakuna du nso ni agya nkwanta bi se ni no dennin biara efi se ni tibu abu no fo enti oye komo ara kosi se oni Amanfo ni ye eyi ni wie afeidi awokuna du adan omobroni na wufu awu agya ono ne kuna awu agya ono na ne Barima koro nso agya ono akwantinfi ewom se na owa ahudi bebre ni sika pii de nanso hu se oba Akuffo asem ye yaw wanyin na onim so oyare ya onipa hu na mu ade into pe se oni agya kwata bi sa onim habama no tena na se da bi ne ho mfa no a wanyane a obeso no mu ode asem yitu akra no anim no ono nso ampopu ne ti ne okan yara ne se onyame no wo besin fufu mano abusuafo homa wokan yo na awie ni yade number no betu gwa 0551 667755 0551 667755 and at 0270 191 971 and at 0205 818 748 0205 818 748 na be se na me de atugwa no ya obi anya mfrey ma me kokko ye be hwe ne me bi a ye kenkan no ye hia enne ye de abegu wo kan yo ye de abegu ye nhwe ye kan fitiaso no na wo se nkwanta bisa wo bonu dua mu biribia mu wo bonu dua mu na fe wo de adansa eto ne nsa wo bonu dua mu sande wo de nkonso to no wo de adansa ato ne nsa
me nianum dan ni adansa ya ni obroni friends a handcuff sawon handcuff handcuff ano ani adansa mo na ja ni chichiri ni bodua ma na de agun ato ne nsa na ya kan yanhwe wose wode won koto afiase yanhwe yenim se afiase anka afiase da anka sesa yensu ye hia asem bi wose okwasea na osuro mrahye Auntie Doris wose okwasea na osuro mrahye wadwene wo sa asem a afiase fo ne kan no wadwene wo ho ne den me da se madwene se obidi mraso ana je se onipa oyesetie eti de oni mraso na da bia no ofun mra na de ne ko asotwe mu no aje se onsuro se be hye mra se anya de aye hye mra na mana di so eti bre bia no se be wo yakwase na usuro se be hye mra ma na wa enfa ho no de ye hye mra o ya hye mra o abra na o mu na no bebo ye da se afei wose ye nim sanko wose wode no kwato afiase na nko ahunyansa enso nyame che wose obekọ beba bia no na wasoro mo enti ye nga afiase na no mpempi no abang butai na wode hihye afiase no eya adwuma ebi sakra ebi nso mom na ema wasoro obi wo ho a osuahu bi obenya wo ho nti oba osesa obi nso wo ho a obekọ akohia abenfo te so ono ara ne nkomobo ne niema hunu a kire se enu nso timi ma osai kora se ne o se nkomobo ne se obrapa nti obeba niema wakosua na esense ne a Auntie Doris nso obi beka ho nga me ka to so sa ne se esan se nipa ho no dodo na abrabo no ensani enti no ye de wan ko ho no ma o kosua ne ye bone se de ye ka no bra ya adwem ne se ka won ko sakra no onya ne sa do ho ko bo afeku a won so wo so bambone no bro won podie ne so to baba no na because why hardened criminal since ne de no ko e kra na wa shorope kora wa shorope numbers 0551667755 0551667755 0270191991 0270191991 and 0205818748 and then ya kenka ho mana wi opanyin fiankon latte and akika ho ya be say to nkan school for the blind papa be say to nkan opanyin na so wo kofo adu akwan nu mu no ono so wusu ya che mo nkan ache why de wonga wusu wa wu hey ni awa ni wa wu oh nipa na ye no wo na oh ebi en me bira ho we ni shedding abusia ayi bobo oh kafra you throw oh what's what film kafra na abusia fo mu ye wate yo anti ya nhwa numbers na me that ugwa oh me bira ho ya nhwa say waye me bi nkwanta bi sad bi a wo ye okodu ba bi no sesa ni din so ofre no ajanka moboro osesa ni din no na oni na adamfo no kokokum ni papa no na adamfo no de wa mo ni din na oboy no so ofre na ajanka moboro no obi anso nim so ofre na kwasi nyameche nti ewi akiri no ya nhwe se ebua no okum na aja nso na mse wosesa ni din ni ntu no nkrofo nim se ayo no and why ya de pada kwasi nyameche ye no enye ya bone okwa bi so na ya bone okwa bi so nsu ye che se eboya no ba otimi ne na otimi ne na sambe
betena biu yo woko won kurum kura won kura won ehu say yo no ara oh nti okwa bi so de boy ano nti ye hu say oye na adwunu hu adwuma oye na adwunu hu adwuma nti ye hu say bibiara a wo che na obedua no ubetwa na obedua no ubetwa nti yen dwom na ye na woto wo se o kan na wo ntie dabi na wo behu wo tu no fu bebre ye hwe ne ekowie etu no fu bebre nti yen dwom no ye de be fam na atiefu nso wa wo be frɛ no nso utumi frɛ na asem bi aka biribiara won ahye no so etumi bam mo efise na biribi a ajankwanta bi sa ahye ato wo dai na wo so ni nyina ne ne emeko ebe nyina ni nyina bam kusi say wi okobo na ejetu to bring this abomination has no remedy obro di say o se nkravia eni kwati bia atiefu obi send a message wa ha afi Facebook wa ha ofani dem kwasi king savage you say then I say good afternoon, my name is Kofi Ima from Akropong-Akuapem. Kofi eda say and I ya sabe am a kom ahimfi o say nice yeda wase won kwaso na muntie yen yeda wase number no 0551667755 muntie na ye rewie ene ye rewie enti adwira wo ho fasodi a wanya wo mu suenhunu a wasu wo ho manum bia frɛ ye na yenhu ye ho abobo ye no nche usuenhunu ho ma na ye kan no ye kan de suade etu yemfo ye da toto ye mbra ho da boye mbra enu ti ne ye kan ye ngani keke ye kan famu aba enti frɛ aba bia wafa wo mu no oni ye nche bibia wanti ase wo mu no oni ye kan na ye se ye wo ehun adwinchire bia ye nyina ya ye 0551667755 0270191971 0205818748 yehu baby so say
Wari ye yi no wotwitwa asafi. Pamucho asafi ye den. Yenhwe bi no asafi. Wotwitwa asafi. Se kan no se opanyin bi ana se kan na se na ne wo ye de yente hu eno no wo de ebi de jabru ne eno wo de atwa wani ase yo wo de atwitwa won ani ase nso wo atwa asafe bi de ntwoma ani jabru na che se ani braba tuntum ne kokko ani asafe akire ani bre wo akire ani bre yo ya kase tuntum no kire awreho na kokko so kire ani bre enti ya de asafe no bidie no ne ntwoma no na etwitwa apart from say betwa ani adi twa ya basa ho se ne obi abehu se wani abre na yure nso aho enti kan no se na o kire na de hye no a eye ohen na wa free mu no adehye no na etwa adechire ntwa mo nipa hu bia meya ne adehye won na etwa twese meya na wo wa hemfi ho no adehye no won na etwitwa asafe no se ne oka se wodi bi sisa won sa ho ene yo nti anu nti akire se ani bre akire ni bre ene ayuro ho nti no obi atumi twa bi wa wo adehye bia utumi ye bi we are this year. So what was he say? I young a man in the young man in be. Oh, I had the chess young hole. You young breno a ya bre, and take me, mammy coco. Who won't cheer be out of a chia, who will see any beer. A dofu beer, who to me the chia. Ye chia a tear for Minianum near Busia for a movie in a chiam. More costing tea. And they we what kind you Mammy Doris. Well, until we were to Amanfo. Yo, which ya made in Cheffrey, a Siaquachimam, a Akropong, a dura and take a beefy. Is a fin and in the bush for you na. And ya many form no was our Akropong Croy Munina, Michia Munina, Radishra Munina. That was papa. Me so bitia busuafo nyina pensioners mitia mo nka je msa wontie bi mfa nje mani ye ni je di bia ye di je yengani nti ebo no nga bie nga wikuda no nga bie nga na wo do redu ato okoman 97.1 na watie bi da je wani ya me ya domo a da sede yesu ma ya ye be hie mu ye be hwehwe homa bia ye hwam ya nka nkire mu ye nka homa ne nkire mu yesa mo be pentaba abedi fufuru no ti e be tweg na nyam adom a na wotwe homa ya da ho no homa ya kama pa nti no na se ne obi amen ne kase free na ye mfa ne da pon so no entugwa nyam adom a ye be hie biom da se ne be hia mo ne ti a adehye mamu bye bye ti ya bu krofo na de yan krofo bi a